Asempa matching. Me Joso. Boko de. Yametiasi. Happy birthday in advance. Say nyambo afiada. Enti now wa share you abetna. Oh, what dey ma share you say? Say wa sisa papers bebre no because papers me enu pe na obebo nti no. Wa share paper you say Bani say the aye you are said your this is when are you are 05 as in drink count and see daily graphics today. Okay, me that say what is my main fa daily graphic na obokrata and sase baby obi am moache mo akwa wate me that say wutie Dwaso Nsem na ya sheda obokrata yanima ene ye gold de da ha empanyifo echese wo mode nhihye egu akwan so a wo hwesa aye so afi kwa na wie ye say we September 1 sa October November December ni chese last quarter no abane be hwe so beto gold no be 125,000 ounces ya eno no ye de omode bebo oman no sikasem no chidom na ama city no anya hoode na emu aye duru enti abane no wo ma hyase edi wudwuma kamaka ya last year na empanyifo be ka asasem no nti wo ma hyase ya wo edi wudwuma no ho asem e wo telegraphic ani ma sei na medo be kwa katafeto so dumiensa asamba kwa wo honom yesi men okay mpatro de mamenhwe na me mosoma wo mo chese men in arms against breast cancer initiative. No, okay. Na wonim so October boso ye besim no eye enufo eye kokram bosome na enom say kokram bosome no okay breast cancer michirim okay breast na person kan to de kan say breast enufo enti enom say October bosome no eye kokram bosome no ya na oman na say we ase nyina fa sine ho so de border rofa kokram ho titu ne kokram eto ema nufum okay na wo hye mema ya wo mo ye best 100,000 na initiative ne say senka sempa wo hoyi na bia wo dofo anene wo ho wo wife anene wo ho na ma hwe say mo be massage nufo no enti mo be ye no bra no bra say be ya mia okay ni ya na ndeng o massage ya massage ne say enti o massage na bia wo hunu changes bi wo nufo ni ma wo be hunu ya massage ne say bia ababia beto ma e dey on Facebook live at least demonstration no o say you are there enti no o massage ne sa no a ebeboa enti na ase bia emfa say 2 days bia na o massage a wo say massage na ye ka no de mo ye ne dada na wo ya wo hunu de wo mu intenye no na ye ka de na ye ne dada de make no wo de otie no wonim de make kan oh okay wo ye ne sa na wo hunu we ehia attention eya botre adwuma na ye ka ne sa no enti no enti mpacho nyame yaduma next month eduru ho a wo ye be ma sempa fa ho jim enti obedu birthday ye de wanjim CJ fa ho jim ye de wanjim ayiwa fa ho jim ye be fojo awana Kofi Asan munyina mo fa ho nyim oh ye de wanjim ye be pa bi wo kra wo ho a wo se de maye mensa no so hu na don sade ne nam so kakran sa na de kona motom ne kakra na wo se because ye bo brazier nti no ya na obi ho no ma brazier bo no either se bia esoma enufo na okita no nti wo na motom ne timi mia wo nufo no pa nti wo obi a wotabo brazier che na brazier no so mia nufo na me pa cho de bia sa wo be hye anase wo dware wi a ye pagyansa ne fa nsa no fa wo nufo na ekọ motom ne ehonom no fa nsa fa be hunu se eho no ye denden kakra sa wo tai bo brazier enya wo size a ena wonya sa problem no nti me se oyema ye ni ko na be bo brazier enya wo size eno ya na ye den oh it depends so bi wo ho no ma obokese na ya na onya comfortable so na bi won so a opese wo seja kakra nti no wo fa de your size pepe pa it is ebe me patcho pa ayewa na ma science bi wo nti no me se onyame aduma next month na we no men in arms against breast cancer no as a initiative we no wo mo hwe se wo mo ebe ma memman tete ne nkyekere na muhunu kwan mo be fa so be massage no for no ama ema ho ato mo se de be breast cancer na enku breast cancer eku nimpa eku ma obi won ma yetwa ne nufu baako enye se de openo no o obi okwa ne nufu mienu no nyina ne yetwa obi wa krampo na wa hunu ne ntema ama ye so ano ntema ama no intede ne ko wom next month aye breast cancer month nyambo afie da na September bosomi no na wakọ yes breast cancer month nim ti mesema wo hwemu a sai initiative we no eye enwumako bia en sha ban yase baby care for organization
ɛna impact 360 international wɔn na wɔn afa to wɔn ho so a wɔn pɛ so wɔn di saa adwuma yi ɛde boa ɛyɛ good advice sansa mɛma ne deɛ bebree na deɛ dɔm ti ma yɛ nufunum no nso nyɛ no na ɛyɛ solution no massage na yɛhunu problem na ɛwɔ nufunim na yɛhunu na kwan na yɛnso ano ntɛm ma no nyame nhyia sɛ deɛ meka wɔte na abɛyɛ ne saa o massage so a yɛnka sɛ mia nkɔbɔ no pɔpi daabi massage bɔkɔ na nsa no ɛnenam so nyame nhyia bebree ma me that's for the demonstration na bɛyɛ agyae na yɛ no sɛdeɛ mɛkyerɛ no na deɛ bo tena se bebisa ase yɛ ne sɛ no ansa wo yɛ wo nsa sei me kaka na me yɛ me nsa sei wa yɛ wo nsa sei saa sɛ experiment wo pɛ sɛ bɛnyɛ ne sɛ ɛna wa na yɛ kyerɛ no na dabi yɛ miamia no saa yɛ wo hwɛ a wa na deɛ ɔyɛ nyɛ saa na yɛ no ɛnjɛ wɔ sɛ ɔyɛ ne sɛ wo deɛ hwɛ o sɛ ka mapagya me nsa sei wo na wodɔ nsa no wo de bɛto no funa no sei wahu na wo de ato hɔ kakra na wo massage on ti wo don sade ne na mu lamps bia na epo bia wo ma wo behunu wotumi ya na wo de akɔ ne moto wo so ma wo sa so erase no ana hwɛ lamps bi wo ma na enti o me hwe wan da bi ne de no o so wo ya di wachi awa na hwɛ lamps bi wo enti wo pagya wo nsa ne se ya wo hwɛ me Facebook Facebook onufu no wa moto mu hɔ no so pagya erase no fo no ba enti wo de to ano na agya wo de fofa hɔ no ma na de kɔ moto mu no emiemia no basabasa jaisa ye no bɔkɔ na mensɔre bibia ya me na sefo ahunu ahu enti munya ne sa wo wankasa tumi e massage wade wankasa tumi ye mesrɛ mo a ehia o enya gro na ye dio breast cancer mesimi ni mo bia odo ya odo wupa so asempa breast cancer nti and as well yanko Ghanaian Times na fe ya sorry so idru no for dia no bia hwe ye kan no for asem a wana di me ka begina na obo ne no for pope awana anyum bi kra wo ho da bi sa anyum no bebo ha o say on hwehwan to for 1st October awana eya hwehwe sa anyum no asane ye to no chese awana bra o say ya na ebi mo ba be experiment no ma ye hunu omo ba me dedicate me ho but ya mo ba mra me de me ho ba si ho aba fore ye na mayi na ya ye because me pese ma no ye bo na ye ozo be yi yes na so ntumi nya obra o satade bo be yi wo ba yi o say aza de okana it is said me da se pa anti asampa ma me fan ko da obokrata ye Ghanaian Times mu na samba kwa mede ma wo ene no da bokrata no ye nkobo bebre eye Asante region ye kase no galamse hu sama na moka no wo mo cha se excavators makoma kudum yenu ena aposifo asizi na eno no wo mo de bia amo etoto ne ma edi bi ebinom abekwa akogina emre nanim ebi so ma excavators wo mo de ama assembly no na babiesi ye no eye atwemamponua ena amase south nsi no ya ne nyina wa santimante me ho na no joda posifo ekosizi sa excavators yi na wo mo chese operation hall 2 no ena adwumadin a wo mo ebo no ena de akwa wiwie ne sei na amase south mansi mu no wo mo chese asafo na ekoye no excavators wo mo chi wo honom no wo mo chese wo akwa kuma posifo wo data no se no ano no wate da mateda wo data no wo mo de akwa koma wo mo ewo ho ena de aka no so no mo de akwa koma atwemamponua district assembly no ntia no so ho amane eda ha no mo chese enipa num bi ya assembly member ono ewo eye kotokuom electoral area akwasipoku eka ho bi no wo ka wo ma te wo no ho ntia no so ho asem eda ha na wonu a kire se wo ma mpanyifo ana se asafo ye to magum so mo konkɔhye emo ban na galamse hu sam ye ntu ase no wo mu gye mu dendenden ya wo hye ho akwan ye papa de ma my Ghana nti Ghanaian Times mu ba kwa meyi wo ha sei enonom ma me fa ko daily guide na ye hye anim ha sei asamba kwa da ha no ma me pese me bo mu amane kakra wo be kai se ye din kobo bebre na wo elubo wahine ye ne nua ya posifo ti wo mo ewo eye sehwe elubo a wo mo atu galamse ya ama afiafie mu nyina nkrofo dem ne nkwala abubo ne yo matu bie no wo si posifo ti wo mo na eno na ye kese mane ye ba eche ya ma wo mu beli ya wo hye se bosum ye besim no ne de toso eduba ko October mu no wo mo san fo mra emegina emra no na emra no eni wo mo eni nti eno so ho asem ewo da bokrata daily guide bokrata no katafetu su ensia na enchebo kakra na ewo mu no wo hina ono ewo elubo eye nana anini bafo
wɔne ne nua bɛma akwadwa afi ɛna posifo ɛte wɔ mo no na anya no kwa be na ne mom 100,000 Ghana cedis no kwa na wɔsɔ mo kɔpɛ atitaye mmienu ba bɛka ho ebesu ɔman na mu nti 11th October ne yɛ benada ɛna ɔmo bɛba abɛgyina court biem na chief inspector George Asante wana ye kwadubofo ya kwadu boy ye video bi ebeto abonte ne Adom ha dwaso ene Adom kase adwamu ade ma wo aposifo ede ho nkata ba ye kwate ohini ni nua no eno so na wo mu jande kokopie mu e wo court ama court ahye se wo mo ye remande wo mo a nti wo mo koye ye gya mo beli de no mo be sign aba October 11 abegina mu e wo session so magistrate court na asenie no atwaso e wo ho me de metro lens e na ewie Katafeto so me esa me ho asem bi wo na me wo interest wo mu ana me esa ani adan ma me ne Ghana fo nyina enche asempa wo ni prekese ya prekese ye beka se wo se we na ye local spices me kan sa yade a ebo ni padua no pa na ba Google na wo type prekese beba fa so wo prekese so a Entino. Aye bebre no na senhwehwe mu abeda na dia me hu se prekese no. Wo so bi won ma kwada bi won ma wona ye se esota ka san kwada no. Yeah. Esota ka wom. Ye se prekese yade ba ko a wo tai e ma ne timi kwada no a etu ase eno achi krampo so no etwere yade krampo no bi wo ho no ma wo ne so ne ade no watadi prekese no ntoaso ne ade ne nyina no eboa ye pa na ebia wo homie ensese so bibia eba no ekwan ye fa so ye home de ekwan mu de epia bonte ne nyina no prekese eye aduane ba ko a wotadi a eboa esia no esiche wo ho no ma ebeka se esiche adroso wo mogya mu me patro prekese ebetu ase eno da nchen so akase mroso sade ados ni padua ne mu mojamroso ni nyina yade ba ko a prekese etu ase kra nti metro lens de ho information ba bebre no e wo ha ene adroso me patro wo saka bia bekenkan na wo hwe ma professor of naturopathic healthcare and also a president at the Manyakote College of Holistic Medicine and Technology and ye can say no at the same way about Professor Raphael Nyakote Obu and what is same way about me so prekasana wotuna JJ Musano so fast today bebre no na sense prices about just and chilling kwani ade di gwaduan ma yes ado na maduane ayede no ekuyen wonya local one no wonya hwentie kakra wonya prekese wonya suisa efomuisa no pa no wayam wade opekra mfa blender wo pa aye awodua bia hu na wasi wade wo wi awasone so abenya no fikọ na wabomodin na wode ato ene makosama ye kodwam koto nyina no ekuyen bebre na mo frem enti wo ho no ma wo koto wa makoyi adwan ya na wabesi na woduam wo besia nya no muhu kama no wahwe aguadiem na ja wo yusu ne kakra enti yesem a ya moma ye hwe ye didie yie na kakra betum de aboye ho ban no ye nye ne saa enti Right, Abrabogua. Aye, my way. Asum drink out. And come on, so. Abusia, na person, faster than my star assurance, your solid partner. Top chocolate chocolate. CBG will stand with you at the Herbal Center. Why are you latest from your partner for life?